Picture na mehu sɛ ah ade no yɛ serious. Apam ne ha abɛsi ha. Mete sɛ Afia Schwarzenegger ɛka asɛm bi. Afia Schwarzenegger a mepɛ sɛ mɛka n'asɛm but ɔyɛ gyimifoɔ. Nka deɛ wowayɛ wɔ kurom ha nka yɛka sɛ yɛde obi kɔtom a wo deɛ sɛ yɛde wo tom. Saa asɛm a ɔnom tramɔɔ no bi anaa? Voice ki sɛ asɛm a na ɔka bi a nyansa biara nnim kɔkyea abusua no. Na mate sɛ accident no siiɛ no nipa no a Kwadwo Nkansah Lewin ne nya accident no ne ba ne ba awu. Mesrɛ abusuafoɔ no sɛ mɛgyina Kwadwo Nkansah Lewin anan mu na ɔmo nka fra. Ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ ne yɛkɔkyea. Akora bɛto Vivian J. McBrown. Mm -hmm. Miracle Films. Producers nyinaa yɛn nyinaa yɛkɔhyia Lewin. Great people, sɛ wowɔ Canada, wowɔ USA, anaasɛ wowɔ UK na sɛ wohwɛ me saa berɛ yi a, eh, sɛ wopɛ sɛ wosɛne sika de ba Ghana, mekamfo Lemfi de ama wo. Lemfi sɛ menka nkyɛw sɛ sɛ wo first time ɛna wo use Lemfi de ayɛ wo money transfer a, ɔde $30 ɛsan so ɛka ho. Ɔmo na ekuta the best rate on the money transfer market. Charges biara nim, transaction biara wobɛyɛ biara no, ɛyɛ free. Hyɛ no nso sɛ Lemfi bɛbusa sɛ wo promo code, promo code a wobɛ use ɛyɛ Paulino POLEENO ɛna ɛyɛ wo promo code. Deɛ ɛdɛ koraa ni, wobɛtumi de Lemfi atransfer sika de akɔ bank account so anaasɛ mobile money wallet so. Lemfi aba ama me ne wo mmienu. Enti kɔ Apple store anaasɛ Play store na download the app no. Ɛyɛ Lemfi, fa yɛ money transactions nyinaa. Alright, great people, yɛma mo nyinaa kɔ aba ɛba ɛyɛ Paulino Multimedia. The name still remains the Fresh Boy Papa J. Ɛnɛ me ne me nua Sunsum Ahoɔfɛdua, the sexy eyes, the handsome man, the fresh boy ɛna ahyia yɛba bɛdi nkɔmmɔ. Sunsum deɛ maka kyerɛ sɛ anytime biara bɔn sɛ me ne Sunsum bɛhyia biara no, na ɛsɛ asɛm bi akyerɛ me so a mepɛ sɛ me ne obi di ho nkɔmmɔ. Nti ɛba saa na ɛsɛ mafrɛ Sunsum, ɔno nso ɔno nso ɔba deɛ a ɛɛ ɔka ne side. Ɔkyerɛ nyansa ma ɔhu nsɛm no sɛnea esi teɛ wɔ ɔno ne side. Before sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ no, ma menkae wo sɛ sɛ wowɔ America, wowɔ ɛyɛ Canada anaasɛ wowɔ UK na woresɛnde sika de aba Ghana a, wopɛ ɛyɛ app a wode bɛsɛnde sika de aba Ghana a ɛbɛboa wo deɛ a, ɛyɛ Lemfi ɛna obiara ɛuse this time. Canada, UK and then USA. Lemfi sɛ sɛ first time ɛna woresɛnde sika a, na sɛ ɛyɛ $100 ɛrekɔ a, ɔno nso de $30 ɛbɛka ho. $30 no, make sure sɛ wo promo code anaasɛ code a wobɛ use yɛ Paulino, P-O-L-E-E-N-O, Paulino ɛna ɛyɛ wo promo code. Lemfi de sika kakra bɛsa ayɛ dɛn aka wo ho. Lemfi se wɔn na ekuta best rate on the money transfer market. Sɛ wo transfer sika na wode fi dollar ɛreba cedi a, Lemfi rate no wɔ soro papapapapapa. Enti sika no bɛyɛ bebree de ama wo. Wɔn ntew hwee, ɛyɛ free. Wɔbɛsan nso atransfer de aba mobile money wallet so anaasɛ wo bank account so. Lemfi ɛna ɛsɛ obiara yi so. Wo sɛ de sika no na wo sɛ kyerɛ ɔdɔ ɛsan sɛ support ɛsan de aka ho. Ma me kɔ na me ne sunsum ahoɔfɛdua a wanya kɔ abrame yɛ ne interview no ɛnyɛ kɔ di nkɔmɔ. Eze eze woyɛ interview a woyɛ kɔ yɛ. Fa test mo fa test me normal message na me send. Ɔno ɔnso ɔno nso ankɔ bɛka o. Fa test me na me send ma. Ɔn sɛ ɔno nso ank ɔbɛ ɔbɛyɛ o. Ese yɛ interview a wopeke kɔ yɛ. Interview nipa no pu na ɔkɔ ɔmo di ɔmo sika bɛyɛ dɛ. Toa so. Ade wonya code ana? Na de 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 me ka ntoma nte. Wo wɔ ha na meka kyerɛ sɛ manya code wo se yɛ fa nyɛ saa sɛ wo se busa me. Ɛno ɔno ɔno mo nsa ana? Me num ayi me num abua. Me ba ha meka sɛ manya code na wo se yɛ fa nyɛ. Wara wo pɛtɔ kwa saa. Dedefo. Ɔpɛtɔ kwa too much. Na celebrate celebrate a wopɛ ntɔkwa saa. Na baka sɛ manya code. Na wopɛ ntɔkwa wopɛ ntɔkwa dodo. Celebrate wopɛ ntɔkwa dodo. Yɛnkɔ. Sɛ na wode bɛyɛ interview no ana? Ah? Yɛnkɔ. Yɛnkɔ. All right, now case wey dey mehu sɛ eh, onya code all right but still na sɛ eh, me ne wo hyia na wotwa eh, o o yɛdi ho nkɔmmɔ kakra. Wɔyɛ obi a wɔwɔ industry no mu akyɛ watwa sini akyɛ over bɛyɛ 20 years ɛna anaa ɛnu saa. Wonya nya 20 years o ba wɔn mu akyɛ fine, yes. Nkɔmɔ a yɛba bɛdi yɛ nkɔmɔ bi a I think sɛ ɛwɔ sɛ yɛdi ho nkɔmɔ concerning ɛyɛ yɛ a yɛ nua ɛyɛ Kwadwo Nkansah Lilwin ne movie a yɛ premiere no Saturday no na ɛnam so that Saturday na Nyame amfa kwan mu ne kaa nso ɛkɔnya akwanhyia. Na akwanhyia no mu no, nsɛm bebree na amanfoɔ ka no wɔ akyire, ebi si sei, ebi si sei, ebi si sei. Afei deɛ, at a point a amanfoɔ koraa ka sɛ afei deɛ ɔyɛ murderer, which a ano ɔden saa word na ano ɔden papapapa. Before sɛ me ne wo bɛwura saa nkɔmmɔdeɛ no, Saturday premiere no, mete sɛ wobaa hɔ ba manhu. Edi kan na menkyia me fans ɛne mhm. m'adɔfoɔ mekyia Paulino Multimedia fans ne adɔfoɔ. Mhm. Ɛɛ eh, mofa nkyɛn manya code but ɛwɔ sɛ yɛka bibi. Wo sɛ mesunsum a wɔfɛ bi asɛm ba na sɛ manka bi a ɔmo a wɔka bi nyinaa sɛbi sɛbi ɔmo nso ni mfasoɔ. But yɛ yɛka bi a yɛka yɛka because na ɔbɔ asiki sɛ asɛm ba na ɔka bi a nyansa bi anim. Ayɛ a ɔwɔ ma meka asɛm kyerɛ wo. Hmm. Sɛ nipa wote TV ho anaa nipa wowɔ YouTube na wohwɛ adeɛ a mhm. asɛm ne wo nipa no nkasa nwie no ɛsɛ wonya afotuo bi wɔ mu ɛsɛ wonya nyansa bi wɔ mu abrabɔ na yɛbɔ no yɛsua nyansa firi ebi mu hɔ mhm. so wate aseɛ yɛsua adeɛ firi nipa nyɛ nipa a wɔkɔ sukuu nkɔ yɛnim nyansa nti sɛ wokasa wɔ social media a kae ho sɛ mpanyinfoɔ hwɛ wo nkwadaa hwɛ wo nti adeɛ bi a wobɛyɛ bi a ɛsɛ lewe issue no aba no nyɛ nkwadaa nkwadaa issue sɛbisɛbi lewe yɛ star mhm. me nso meyɛ star mhm. nka me na nka ɛtoo me a ka yɛbɛka mhm. nti ato wɔ no nso ɛsɛ yɛka ɛnyɛ me fast mofa nkyɛ mɛnyɛ code paa but mɛkasa mohu sɛ meyɛ hehem a mofa nkyɛ me ma menka asɛm nkyerɛ wo ɛdi kan no mema Kwadwo Nkansah Lewin hyɛ den. Mema no hyɛ den. Deɛ asi biara no, ɔnka n'akoma nto ne yam na ɔmfa aseda ma wie ɛma Nyankopɔn. Yes. Because wɔawu na ɔte ase no deɛ, mm-hmm. yɛda Awurade ase. Mm-hmm. Na mate sɛ accident no siiɛ no, Nipa no a Kwadwo Nkansah Lewin ne nya accident ne ba ne ba awu. Ah, yɛ sɛ akora 3 year old boy. Edi kan no mɛka sɛ abusuafoɔ no nhyɛ den. Adeɛ ɛya paa no no. Ewuo deɛ ɛyɛ adeɛ ɛya. Ɛyɛ na nka ewuo ama mu a ɛnyɛ sɛbi sɛbi kaa ɛyɛ dadeɛ yɛbɛtumi atɔ bi. Sɛ wate aseɛ. But ewuo no aba mu no ɛya but ɛnyɛ asi awie. Mesrɛ abusuafoɔ no sɛ mɛgyina Kwadwo Nkansah Lewin anan mu. Nyɛ sɛ bi koraa na nyɛ sɛ kyenkyena a ɛyɛ paakyɛw ɛyɛ life. Mhm. Biribiara bɛtumi ahappen. Wotu ewu nim deɛ ɛbɛto sisi a. Me nso mekyɛ menim deɛ ɛbɛtɔ me. Mhm. Sɛ wate aseɛ. Mhm. Nti mesrɛ abusuafoɔ sɛ ɔmo nhyɛ den na ɔmo nkafra. Yɛn nua Kwadwo Nkansah Lewin. Asɛm no siiɛ no me mekɔ hospital hɔ. Okay. Meda hɔ anɔpapa bɛyɛ 7 o'clock ɛna ɔhene kɛseɛ bi ka kyerɛ sɛ lewi ɛnyɛ accident sunsun mu ate me koraa deɛ me se yɛyɛ deɛ tumi yɛ biribi bi sometimes no mhm. yɛ premiere movie yɛpɛ sɛ attention kɔ ho nti wei ɛyɛ hype mhm. a ɔka kyenkyere a me so ɔboa mhm. nto sɛ ɔkɔ ɔsɛne me kaa ne picture no ɛm sɛ wow it's a serious ɔwɔ deɛ meka no yes Kwadwo Nkansah Lewin. Ɛyɛ serious issue. Ɛyɛ serious issue. Nti me no, me hu picture na me hu sɛ ah ade no yɛ serious. Na me yɛ fast na me kɔ hospital hɔ. Me kɔ ma hu Kwadwo Nkansah Lewin. Ne yɛ si baabi a ɔwɔ no me ntumi nhu no. But ne manager na yɛfrɛ no Ray. Yeah, Ray Money. Na me hu na Ray apirapira serious. Wow. Ɛyɛ me ya yɛapam ne ha abɛsi ha. Ɛna yɛapam ne ha abɛsi ha. Ɛna pentoa no atutututu ne n'aforo sei no. Wɔso ɛna ne nan nso ha no yɛsi abu mm. nti ɛkɔ no wɔ kɔmpini sɛ ne nan yɛ ne ya nti mekɔ na megyina ne nkyɛn na mede tissue ne mogya na na ɛsɔne ne mogya na mo pempam na na ɛsɔne nti me na mede mepepa pepa ne mogya ne ma no mewie na mekɔhwɛɛ ne bodyguard bouncer no nso ne nan ha kakra fekyere ɛna ne hanom sei atwa mm. but rain pira kɛse in fact mehu yɛ no na mewerɛ ho but ɛnyɛ nsia wie mhm. accident deɛ ɛ ɔsɔfo kura nya accident malam kura nya accident bosom kura nya accident ɛyɛ adeɛ ɛwɔ wiase. o sɛ bosom. a kɔnfoɔ yɛka sɛ ɛka bosom ɛka kɔnfoɔ ase wɔ kɔnfoɔ kura nya accident sɛ wate ase nti ebi na mímí kɔɔ baabi a yɛ premier movie no mhm. ɛna ɛkɔhwɛ ne nneɛma ɛkɔ so yɛ hu sɛ oh still na nipa bɛba mhm. nti enyimire no meba hɔ. But maa ma baabi a camera ne ayi no wɔ but me gyina nkyɛnkyɛn a meka kyerɛ amanfoɔ sɛ ɔmo nkɔ inside ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔhwɛ nti ɛmu obi a mbere mu lewe sɛ lewe ebi mu sɛ ɔkɔ mirika ebi mu sɛ ne ɔkɔ speed ɛsɛn wɔ hɔ wiase no wonim deɛ ɛbɛto kyerɛ obi deɛ ba a ngyina baabi ngyegye ho mhm. sɛ ɛyɛ stars ne deɛ na anam hwɛ maa bi na ɔka wɔ tv so ɛna stars ne deɛ ɛna ɔmo nya sika ɔmo mu nipa ɔde bɛfra yɛ yɛsɛ yɛ fie yɛ nya sika. Obi aso nka hwee. Mhm. Sɛbi sɛbi deɛ ɔnyɛ star kora tumi kɔ mirika kɔnya accident. Yes. Obi wɔ hɔ kɔ accident deɛ ɔmu bebree. Mhm. Wɔnam hɔ wɔnkɔ mirika o but car bi tumi firi akyire de bɛhwe toɔ. Mhm. Obi wɔ asɛ me deɛ meyɛbɔ me ho ban me deɛ mekɔ mirika menya accident but accident no wogyina hɔ kɔ obi kora tumi bɛhwe wo to. Yeah. Nti meyɛ mmerɛ lewin. Asɛ nokorɛ paa na wɔka because I think sɛ eh, Saturday no ne yɛ wɔ Matilda Asare ne ne ba me maame yi ase yeah. ɛna call ne baeɛ sɛ ɛɛ onya accident na ɛbaeɛ na na yɛ kora ebi sɛ bi a yɛ premiere movie no nti ɛna ebi a ama nti na yɛn hyɛ dan ɛnyɛ ne yie nti later yɛn nso afei deɛ car no pictures ayɛ dɛ ɛɛba ɛna nso no asɛm no nti mi frɛ. Asɛ ɔkora mi frɛ wo. O frɛ mi. Mekora mi frɛ mi sɛ ɛyɛ true. Ɛyɛ ne kora na asɛ ɔmo boa because o sɛ premiere de wo di akyire mu. Yes. Nti mi busa wo mi busa busa. Ɛna mi ka kyerɛ sɛ ɛyɛ true nti yɛ nam yɛ kɔ kɔfa no akyi. Ɛbɔ kɔ hɔ. Yes nti mi mi frɛ ɛɛ Lewin number mi frɛ yɛ no na ɔnyɛ ɔno na peke yɛ ɛna obi fa yɛ na busa sɛ kyale mate sɛ ne sɛ ne so sɛ ɛyɛ ampa o ɔmo kɔ kɔfa no akyi ɛna password ɛne ɛɛ YA ne grade one yɛn nyinaa pua ɛna yɛkɔ yɛkɔ yɛ ampa na asɛm no asi na doctor sɛ yɛ egyina wɔn so but yaw asɛm no asi awie ɛɛ akwadaa no deɛ no ɛyɛ unfortunate wate aseɛ but nsɛm no efiri akyire ɛɛba no. Nsɛm bɛn na efiri akyire ba. Amanfoɔ se ɛɛ Kojo Nkansah epɛ speed ɛna ɔhyɛ da ɛna ɔde kɔ bɔɔl kaa no ɔyɛ mɛdura. Accident wei nipa de bɛtumi ahyɛ da. Ɔyɛ mɛdura na mmara ne ni mmara deɛ obiara ɛmmoro mmara so wate ase obiara ɛmmoro mmara so yɛmfa no sɛ ɔno na yɛ superstar ɛna amanfoɔ ani hwɛ no but the other parties na ɛwɔ mu no yɛnim deɛ ɔno drivers na aka no nso deɛ ɔno nso ɛɛyɛ wate ase yaw kaa no a ɛno ɛɛba no ɛne deɛ ɔno nso so ɛɛba no yɛnim deɛ na ɔno nso ba na ɔno nso yɛ but attention nyinaa bɛbɛdu Kojo Nkansah Lilwin so sɛ ɔno na ɛkɔ speed nti ɛna ɔno na ɛkɔɛ no ɔde akɔ akɔbom asɛm no sie wie deɛ ne yɛbɛyɛ a ɛde asomdwe bɛba akora no wɔfiri mu awie nyame fa ne kra nsie wie ɛya. Na deɛ bɛka akyerɛ yɛ fans ne adɔfoɔ no sɛ ɛyɛ ɔmo nti na sɛbisɛbi yɛbɛ TV so bɛyɛ adeɛ a ɔmo ani bɛgye mhm. Sɛ wate aseɛ mhm. De bi yɛyɛ adeɛ a de bi yɛ ana amanfoɔ hu mi ɔmo da ma se bitumi da ma se obitumi fɛ no akyɛ wadeɛ mhm. Sɛ ɔma m'ani gye me werɛ ho a wosunsum na mehwɛ ɔmo ani gye nti wo nipa no a woka sɛ wohwɛ me a w'ani gye na sɛbisɛbi asɛm kɛseɛ sɛ ato me a mm. Na wosan gyina nkyɛn ɛɛka sɛ ɛɛ lɛwe pɛ speed ɛna lɛwe yɛ sɛ na wɔ hɔ. Na wɔ hɔ deɛ na wɔ hɔ. Na wonni hɔ. Mhm. Yɛ sometimes no yɛ ayɛ kasa wobɛgye di na yɛ anasɛ wagye di na yɛ. Mhm. Obi a wagye di asɛm to na yɛ nka. Mhm. But obi a wagye di asɛm to na yɛ ka. Many problem obi a wogye di yɛ ohun nsɛm ba yɛ bɛka. But yɛn hu sɛ ɔyɛ Ghana ni. Ɛna ɔyɛ superstar a animonyam na okita no ɛkɔma Ghana. Because sɛbi sɛbi yɛte Ghana ha but yɛgye tra yɛgye tra Ghana. Mekɔ Togo, Togo fo kura hu sɛ meyɛ actor. Mekɔ Nigeria, Nigeria fo nyɛ hu sɛ meyɛ actor. Mekɔ Dubai, Arab ni ka kyerɛ me sɛ wɔnim me wɔhwɛ mo social media. Animonyam na ɛkɔma yɛ Ghana. Nti mesrɛ atiefoɔ sɛ Lewin wanhyɛ da. Ɛna kaa na Lewin ti sɛbi sɛbi ne boɔ dɛn. Na wɔn na gyi mu kura wo ka ntonto wei ɛte so wodie yɛ awotɔ no 200 million 300 million ala kyɛ wei wobɛhyɛ da sɛ ɔde kɔbɔ obi gyem. Wɔn kaa sɛ na okay. Ɛyɛ dɛ yɛ ɛso bɔbɔ. Kaa bɛn na ɔka wɔn. Ɔkaa yɛ ɛte so sɛ yɛ alɛkyɛ wei yɛ kaa. Lewin de yɛ Benz. Benz na okita wɔn antɔ kora bɛtɔ bɛyɛ 4 billion. Ɔda na ɔka yɛ dɛ alɛkyɛ. Wokura wodie sɛ ɛso bɔbɔ. Toa so toa so. Hɛ obi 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 tɔ bicycle kora ɛsom ne bo. Toa so. So obi tɔ bike a bike ana obi tɔ motor kora na ɛsom ne bo. Sɛ wate aseɛ. Eti kɔnyɛ kasa no wɔnyɛ gyimifoɔ sɛ ɔbɛbɔ kaa ɔbɛte sika akɔtɔ kaa wei na wakyɛ da sɛ mekɔsɛɛ no. N sɛ woka sɛ ɔyɛ murderer murderer deɛ harsh word murderer ne sɛ obi a waku obi a wahyɛ da with no justification sɛ obi a waku obi wate aseɛ. Mete sɛ Afia Schwarzenegger ɛka asɛm bi. Ayi Afia Schwarzenegger bɛka sɛ ɔyɛ murderer na waku akwadaa no oh yɛyɛ saa hwan na sɛ ɔno deɛ ɔde kaa nam sɛ ɔde kaa ne kɔ akɔpem akum nipa ɛna ade baako ne sɛ incident no koraa siiɛ no na Kojo Nkansah koraa ɛnte sɛ akwadaa bi wɔ kaa no mu a wawuo wonim sɛ yɛkɔdu hospital hɔ no ɛna mebisa sɛ ah na accident no killer nko ara na ɛde kaa no kɔhwe baabi a na sɛ ɛkrahye kaa ɔno sɛ ɛne kaa no hyia ɛna sɛ na ɔmo a ɔmo te kaa no mu no ɔmo wɔ nti doctor baako kaa sɛ yɛnkɔ anim hɔ ne yɛnkɔ busa sɛ ɔmo de bi obi patient bi saa ba ha a yɛkɔ busa ɛno ɔmo nfa obi ama sɛ na ɔmo anfa ɔmo ama kɔ ɛɛ kɔfa no kyi o ɔmo de ɔmo kɔ hospital foforɔ wate ase nti Sunday mpo. Mimi ntwa wa no mpo accident esi a wokura na wɔnyɛ accident wɔn ani so kyerɛ o. Yes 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 nti eyi ɔmo kura deɛ de ɔmo yɛ dɛ ɛkɔ yɛ adepa no wɔyɛ ohun sɛ ebi a ɛɛ akwadaa kan ho anasɛ bibi saa. Ɛfi ɛhwɛ sɛ lega a mɛmɛ sɛ mɛka n'asɛm but ɔyɛ gyimifoɔ. Ɔsɛ. Ɔyɛ gyimifoɔ. Yɛ wɔ nipa bi wɔ no ɔka asɛm a ɛne kwan sɛ sɔ no so because wɔn sɛ hyɛ sɛ lega deɛ wɔwɔ yɛ okura mu ha ɛnka yɛ ka sɛ obi kɔ tum a wɔde ɛsɛ ɛde otum ɛfɛ hyɛ sɛ lega na nkɔta sɛ wɔn gyi wɔ Ghana ha nyinaa okwayafoɔ ntum o wei lɛ wei wɔn ahyɛ da sɛ mɛ hyɛ da sɛ mɛ konya accident ekum nipa. Oh. Ɛna wɔn fɛ sɛ ga woyɛ celebrity woso yɛ star mhm. Asɛm to wɔ a sɛdeɛ meka bi ama lɛwe sɛdeɛ wɔso bɛka bi ama wo mhm. Because woyɛ nipa. wo nso woyɛ entertainment yi a wɔ social media. Nti wo nua ho akye ne sei na wote wɔ tata no a ɔnom tramɔ no bi anaa? Mepakyɛ mentumi nkyerɛ. O dabi ɔno ɔno ɔfa nneɛma no a ɛyɛ na n'adwene no bom. Wontumi nkyerɛ. Me na me nua baa me na me sister panyin no no. Ɔno ɔno ɔfa nneɛma no a ɔkasa a wɔtumi kasa wie ne wɔnu ne ho ma na akɔtɔ social media wie. Nti ɛsɛ asɛm deɛ obi afa nto nkyɛn. In general in general terms na yɛreka. So ɛfi asɛm deɛ yɛfa nto nkyɛn. In general terms na yɛreka. Yɛreka yɛka nipa hu no a yɛka nipa mu odu a ɔnka ho bi. Ɛna bloggers bi nso take advantage. The last time mehwɛ guy baako guy a ɔyɛ yɛ ɛɛ small small ɛɛ tips yi a. sɛ mo jɛ mo paa no mo yɛ bɛ se ale a mo no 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 o so ka wo bi no o ka wo bi case ka wo da blogger mi yi fila bi ma o jɛ blogger mi yi fila bi ama o case wey ba yɛ dɔn obi frɛ mi sɛ ɛɛ kaa no sɛ ɛbɔ akɔla bi akɔla no awu na ɔmo mɛhwɛ abusuafoɔ no nti yɛn mmra na yɛn kɔ abusuafoɔ no yɛn kɔ yɛn ntɛm so no masa. Yɛnyɛ adwuma no saa. Wate aseɛ? Asɛm no ɛyɛ sensitive issue. Baabi a aduru no, nyɛ afei de yɛkɔtu mu nkyene ɛna wɔde kaa bɔ akwadaa koraa sɛ akwadaa no awu. Mokɔ adwo so a yɛkɔ bɔ mu yi. Nti no situation no aba no, sɛ wokɔ ka koraa no asɛ wosɛ bere abusua no kurom mɔ. Wosɔ sɛ yɛbɛsa abo, sɛ yɛbo baako no, obi ewu yi akɔ a yɛbu yi. Wosɔ sɛ yɛbɛbo. Dabi, yàwó ka asɛ wohyɛ abusua no awerɛhoɔ mɔ. Saa nso na Kojo Nkasa Lewin no so situation wɔ mu no, wohɛ asɛm wɔ hɔ. Sɛ yɛanyɛ no yɛanyɛ no yie a ebetumi affect Kojo Nkasa Lewe the rest of his life a ɔntumi ntwa movie koraa bio. Abɛka asɛm Ɛna abusuafoɔ no so no, sɛ yɛanka no yie a, asɛm wei betumi aha wɔn abɛdwene akwadaa no ho ama ahwɛ ne ma akwadaa no maame kɔ bɛfa so ama ɛbɛfa ne tirim. Abɛka asɛm kyerɛ wo. Akwadaa no maame ntafra. Ɛsɛ ne maame kɔ asan nyɛ mu mpo biribi saa. Abusua no ntafra but. Ɛya. Maame ka asɛm kyerɛ ɛya but aha pia wie. Akwadaa no sɛbi sɛbi ɔntumi ma back. Sɛbi sɛbi ɛya but wotwi car na wɔ last minute car bɔ bi a ɛyɛ polisi hwɛ ma wosie efunu no mhm. ɛyɛ amammerɛ but ewuo de ɛya but lewin no wɔnhyɛ da nka sɛ bɛyi mɛ nneɛma abusuafoɔ sɛ menkɔkyea abusuafoɔ no because ɔte ne sunday mpo wate aseɛ sunday mpo na ɔhu sɛ ee sɛ akɔrɔ bi ka ho condition na ɔno wɔ mu no ɔno no ante Dɛ ɔsɛ nka ebusuafo no aba sei no, moto nsa frɛ Lewin sɛ, Lewin, sei na aba, anaasɛ montwɛn ma Lewin ho ntɔ no ɔmmra. But ewu aba mu deɛ, ɛsɛ ma no te ntɛm. Sɛ wamma deɛ a, na ɔsɛ ka mode ba social media. But nnipa deɛ, ɛɛ abusu amanfo ɛba sɛ amanfo bɛtutu asɛm agu abusuafo no mu, ɛna wɔn agyi mi, ɛna wɔn deɛ wɔn tu kaa, wɔn fa nyansa ntutu mu nkɔ social media nkɔgu yɛn anim ase. Animguase ɛmfa hwee mma yɛnhwɛ. Yɛnsie akora no, yɛnhwɛ deɛ mpata abusua no, na na yɛnhwɛ na nipa bi a opira yɛ yɛnhwɛ sɛ yɛbɛhwɛ na ama ne ho atɔ no mhm. because akora ne papa so mete sɛ ɛsɛ wɔpira ne nneɛma bi nti yɛnhwɛ sɛ ne ho bɛtɔ no obɛnya ahoɔden na sɛbi sɛ wɔtumi ne yere asa akɔda na wɔn asa awo foforɔ na wɔn de ahyɛ akora nan sɛ bi ka sɛ wɔte ɛya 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 but ɛya happy ɛyɛ yɛ nyanteɛ sɛ ne sɛ akora no so na ɔte kaa ne front yes ah which is sɛ yɛn saa asɛm no yɛnhwɛ ne yɛnka ne yie paa nti wei yɛmfa nsua nyansa sɛ yes nkwadaa nketenkete akora te kama bɔ seat belt wɛka seat belt wɔ n'akyi fa ne to back seat mpo ɛyɛ back seat na bɔ ne seat belt yɛmfa akora ntena front ɛyɛ back seat ɛsɛ wɔde tena bɔ ne seat belt ebi mu sɛbi yɛ saa sɛbi deɛ no front kora na bɛ sɛ wɔtena kora na bɔ ne seat belt akora kora deɛ yaw front akora deɛ ɔbɛtumi akɔ bie gate esi fam yaw front kora deɛ akora ntena front ɔn ɔn sika wɔde ne tiri akyire na ɔsa bɔ ne belt na ɔka kyerɛ sɛ tena ase dinn na mo yɛ dɛ na mo kɔ na wapɛ ɛyi game ketewa bi ama no so ɔte akyire nyinaa na concentration wɔ game no so na ɔbɔ nkura no bi wɔ a wɔn ti ka no wɔn asɛ hwia bɛgyina kaa no mu. Esi abɛ mehwehwɛ baabi a abusuafo no bɛ sɛ mekɔ kyea. Ɛhɛn so Ashtown hɔ baabi. Yes, ɛwɔ sɛ yɛnyinaa yɛkɔ ne yɛkɔ kyea. Ne yɛakɔ ne yɛakɔ akɔhwehwɛ wɔn na yɛakɔ kyea. Na lɛwe nhwɛ biribi a ɛwɔ biara wɔ sɛ ɔyɛ na biribiara yɛ kama biara no ɔnhwɛ na biribiara nyɛ kama na yɛngya ne din bɔ. Lɛwe ɔnhyɛ da sɛ ɔde pɛn kɔbɔ nipa aku no. Ɛna sɛbi sɛbi ɔda hospital hɔ no ɔnhyɛ da nka sɛ maku nipa nti mayi m'ani. Mmara wɔ hɔ hɛ ɛmfa ho sɛ woyɛ star asɛm to wo a asɛm ato mmara wɔ hɔ Ghana polisifoɔ mo mfa mo nneɛma ndi agorɔ sɛ asɛm to wo ato nti mo a motete nkyɛnkyɛn sɛ hwɛ sɛ Ghana hwahwa bi yɛ so na hwahwa bi na kaa bi. Oh, some bloggers bi kɛkɛ bi a wotumi sɛ nsɛm a wɔka no. Nti bɛka kyekɔ ne nkasa ne were sɛ. Saa nkɔfoɔ no ara nso na wɔretwa movie no wɔn nso kɔɔ ne set so kɔyɛ content hɔ o. na wabɛtena wabɛtena wo youtube channel so ɛde sika bia na wosɛ keka nsɛm saa sɛ wogu nua anim ase asɛm ato wo nua asɛm asi na abusuafo yɛ ɔmo de hyia wu yɛbɛpata ɔmo ama ɔmo wura ɔmo akoma atɔ ɔmo yam no wosɛ ɛka sɛ huru ɔmo nyame de bɛtua saa blɔga ne ka nyame de bɛtua ne ka paa nyankopɔn nnome bɛkɔ ne so ɔmo nyɛ saa nyame nnome bɛkɔ ne so so ɔwo yɛ ɔwo da ɛyɛ gyimisɛm yɛ nkurasesɛm asɛm na abɔde obi de hyia wu hmm. wo sɛ ɛka gu ma na wohuru nipa no akoma waseɛ wo na abusuani wu yɛ a wota bi busa sɛ hmm. woto ɛsiɛ ma yɛnyina biribi wu na metea no sɛ meka biribi a meka gu mu a hmm, ɛbɛyɛ wo ya nnipa nnipa oh. asɛm na aba no woyɛ nipa sɛ wogye wosɛ wotaa bitare case na ba lewe ɛdɛ yɛ a meyɛ blogger. Yɛfa ne story kɔto ayi nyɛ didi. Nti asɛm aba yɛnka bi ma na abusuafoɔ no yɛka ne wɔn down. Mhm. Mhm, abusuafoɔ no so. Ɛbɛ sɛ yɛ abusua no abakɔ ma kɔ soro. Ɛsɛ de bi asɛm no kɔ a. So okura mi sɛ akora bɛto. Vivian J. McBrown. Mhm. Eh, Miracle Films. Producers na yɛn nyɛ kɔ hyia no wɛ. Yɛn kɔ kyia abusua no. Na yɛn hwɛ na deɛ wɔbɔ bia yɛn ka. Because deɛ wɔkɛ mekae sɛ way back a nkasɛ nkasɛ ya na meka sɛ eh, meka way back a nkasɛ kɔ drop anwom tuobɔdɔm yɛfiri tuobɔdɔm tuobɔdɔmfo dwaeɛ paa ɔmo bo fuiɛ music afo tu car from Accra hwii ɛbɛsen kɔ tuobɔdɔm kɔ hyia ɔhema no wɔ tuobɔdɔm no ɛna ɔmo kɔ solve case nta mehyɛ sɛ nka kodwo nkasa lewin case wei no sɛnea wɔka no nka ɛyi ɛɛ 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 sɛ five pack anaasɛ actors guild movie industry ni mu mpanyinfoɔ nyinaa meka mpanyinfoɔ no. o de yɛ actors ne actress no. yes mo nka mo ho mmom. o sɛ sɛ abusua bu efu koraa celebrities yɛ bom kɔ hɔ koraa na ɔmo hu yɛ a akoma bɛtɔ fam. Akoma bɛtɔ yam. Nti mesrɛ all the celebrities Dr. Like mu nyinaa. Mhm. Yɛnhwɛ na yɛhu Lewin na yɛn nyinaa yɛnkɔ ne yɛnkɔkyea na akoma mmra fam. Ɛna mo a monam social media asɛ moyɛ sɛ Lewin hyɛ da hyɛ da no asɛm ntoo a wohu sɛ ɛsi teɛ. Wohu sɛ ɛsi teɛ. Nti mesrɛ wɔyɛ superstar a wɔwɔ din wɔ Ghana hanom sɛ yi. Yɛnhwɛ na abusua no abusua sɛ abusua na wɔde hyɛ mu no wɔn na wɔn ho hia. Yɛnhwɛ na ntoto nneɛma na biribiara nyɛ okay. Me deɛ mayɛ ready. Mayɛ ready sɛ mɛkɔ akɔkyea sɛ Lewin koraa deɛ ready a Wɔha mi bɛtumi afa hɔ akɔkyea. But akora no menim sɛ wɔn asie no anaasɛ wɔn nsie no because ɛnura mete sɛ na wɔn wɔn akyira. Wɔn asie no. Na wɔn bɛte ɔsɛ sɛnea wɔka no nka industry players ni nyinaa ka mo mmoa mo ho na mo nkɔ nkɔ gyina mu ma ɛyɛ Kwadwo Nkansah Lewin na mo nkɔ hyia abusua na mo nkɔ kyia mo nkɔ mo nkɔ hyɛ wɔn den na mo ma wɔn yɛ akɔ na ɛ ɛya sɛ incident no atumi aba saa wiase obiara ne hɔ ɔpa asɛm o obiara ne hɔ ɔpa asɛm na mo asɛm mpɛ nipa Wate aseɛ? Ɛtɔ da bi a na ayɛ nsɛm bebree. Nti yɛsrɛ sɛ baabi a asɛm no akɔ akɔduru no, ɛhia sɛ yɛ wobɛkasa biara, make sure sɛ wobɛkasa ama akoma yɛ dɛn? Akɔ fam. Na mmom ɛnkasa ɛnsa mma mmɛhuru akoma. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a maame a ɔwoo ba no, ɛɛ yɛmmɔ mpaeɛ sɛ ɔbɛtumi akyekye ne werɛ na watumi atena ase ayi saa ɛyaw ne ɔhaw no a akɔ so no Na ma me afiri na ma ne mu. meda Kumasefoɔ ase. Yɛto ne wi nyinaa so ne movie na mo pii na nipa kɔɔyɛ papa. Yeah, wɔn baeɛ. Nipa kɔɔyɛ. Nti yɛda Ghanafoɔ ase ɛda Kumasefoɔ ase. Mehu sɛ ne papa koraa baa Adom Kyerɛdua ɛbaa hɔnom. Papa baabi a wɔ biara Nyankopɔn nhyira wo. Ɛsɛ wɔn nso Sunyani Sunyani ɛbɛnya aba so. Sunyani Huisberg Hotel no. Ɛbɛba so. Na amanfoɔ ka sɛ ɛɛ nka on postpone because of incident na. Ɔnsa adeɛ no wɔnya ahyehyɛ yi wohyehyɛ wie so a ɛno ano. Na ɛɛ kwan a Kojo Kansale wɛn fa so ɔba ɛyɛ ɛɛ premiering ase na amanfoɔ sɛ n'ani kwan sɛ nka ɔba. Ɛni kwan sɛ nka ɔba na obi anka wɔnyɛ accident deɛ. Ɔsɛ ɔnyɛ fit but ɔsɛ ade na ɔwɔ yɛ no ɔno nso nti na amanfoɔ ba. Ɛba yeah. Sɛ wate ase nti ɔbɛ sɛ ɔbɛ disappoint ne fans mi sɛ ebi ko nya accident mhm. ne yɛ kɔbɔ show vote a yɛ kaa no kɔ dane dane yɛ ɛma mi nfe ne mi nfe ne mi kɔn ne mi ani na ɛmɛ ya mhm. but yɛ wɔ mi pa nyɛ ma still a mi ti mi kɔ stage. ɛkasa just 10 minutes bi ma ɔmo hu sɛ maba because wankɔ a next time no obi wɔ bɛka sɛ wɔasi masi kora ɔka sɛ ɔyɛ sie kora ɔmma mhm. ɛno nti na ma wɔde ahoɔden ne nkekaho bi kɔɔyɛ no but wɔn sɛ ɔkasa na ne wɔnyɛ fit yɛwie a yɛde kɔto hospital back mhm. sɛ wate aseɛ mhm. nti wayɛ adeɛ wayɛ adeɛ sɛ ɔtumi kɔɔyɛ wayɛ adeɛ because ne epira wɔ ne ho but wankɔ ankɛnyɛ but ɔkɔɛ no ɛɛ m'ani agye nti mesrɛ sunyanifoɔ me sunsun wɔn fɛ gya meba bi. Sunyani first June. Sunyani yɛn sɛ Saturday wei ya. Saturday ɛbɛ ya. Ah yɛwi a na kyɛnkyɛn atwa so bɛyɛ ne deɛ. 6 July. Ɛno so yɛbɛyɛ ne deɛ nti mesrɛ Ghanafoɔ sɛ ɛɛ yɛdɔ mo sɛdeɛ mo dɔ yɛn no mo nkɔ so na mo support yɛ asɛm ba a ɛyɛ a mo nya abotire na mo mfimfini mu ansa na mo bɛka bi a mo aka bi because woyɛ star wɔtan bebree wɔ ho ɛba sɛ kura na wɔatamfo ani agye na wɔn nka deɛ nka sɛ wate aseɛ but sɛ woso woyɛ nipa no fa na sɛ wodɔ no a kɔ so dɔ no mentie deɛ nkyɛnkyɛnfoɔ de bɛka kɔ sɛ sɛ lewi ntumi kɔtɔ kaa ne bɔɔden sei nka sɛ mede kɔnya accident na wo deɛ ntontoro wei kɔ ade bɛyɛ saa sɛ wate aseɛ nti mesrɛ lewin kafra abusua no so yɛ pɔmakyɛw ɛnyɛ aba awie ɛyɛ wiase ɛwɔ wiase ɛyɛ koraa sɛ papa no nso awu na baako kɔ ɛna aka bi. papa deɛ ɛgya fɛn sɛ ɛdɛn ɔbɛtumi asa abɛwo ba foforɔ wate aseɛ kɔn mu nyinaa kɔ yanka ɛnyɛ but ebi akɔ gyem sɛ mi ne wo tie yi na ebi ebi ekɔ wu ne ka wu na ka mi mi ntena ase dabi wo sɛ mi wɔ fɛkyɛ fa akɔ asɛm kɔ obi ewu biribiara yɛ kama o ɛti mi sɛ lewe. Sɛ ɔnhwɛ na ɔma yɛn Kumawoodfoɔ yɛn nyinaa yɛnhyia. Ɛɛ nipa koro a wɔtaa no koraa no ɔmfrɛ no ɔmmra. Mepɛ sɛ woto nsa sɛnea waka nyansasɛm paa o. Wo se wafrɛ mpanyinfoɔ bi akɔ bɛto. Nana Mark Brown, Bill Asamoah, Vivian Jill mo, Emilia Brobe mu nyinaa wɔ town. Dr. Laiki mo, Dr. Laiki, Papa Kumasi mo, Wayosi. Sunsum a wɔfɛ. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ sɛ wɔkɔ na abusuafoɔ no hu wɔn koraa wɔn koraa ani gye. Wɔn akoma bɛtɔ wɔn yam. Sɛ wate aseɛ. Ɛti mesrɛ yɛn Kumawoodfoɔ sɛ yɛn nyinaa yɛn nyinaa emu bi anyi ne ho mfiri mu. Yɛn nyinaa yɛnkɔ. Nkɔhu abusua no. Yɛnkɔhu abusua no biribiara ntɔ di. Nti na mede eh, music afoɔ de mfa nto ho kyerɛ wɔn no. Nti wei na aba na kɔyɛ sinifoɔ de deɛ nka yɛsrɛ sɛ nka wɔn nyinaa sɛdeɛ da no eh, premiering day na ebi mu baa yie but ɛnyɛ premiering nti na wɔn baeɛ. Nana Mama Brown se ɔbaeɛ no ɛnyɛ ɛnyɛ premiering nti na ɔbaeɛ ɔba ɛsɛn sɛ wɔn sɛ Kwadwo nya accident nti no anadwo na ɔtwɛn ɛbɛgyina n'anan mu ɛbɛ supporting no ɛde ne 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 yie ntoma nyinaa na ɔde baa premiering. It tells you sɛ sɛ ne nua no ho aka a ɔsɔ bɛgyina n'akyi ɛbɛ support ɛma adeɛ ma no ɛkɔ n'anim nti saa na yɛsrɛ sɛ ɛɛ abusua no ɔmo nhyɛ den ɛɛya paa ɛɛya akora ketewa yɛnim deɛ nyame ahyehyɛ bɛ bible sɛ deɛ ɛbɛsi biara no yɛmfa aseda nyɛ den ɛma nyame nti yɛsɛ abusua no sɛ ɔmo nkyekye ɔmo werɛ na mo mo ntie abɔnten abɔnten no bebree mo mo ntie nneɛma ɛkɔ so abɔnten radio so kasa bebrebe no this is the time ɔwɔ sɛ ɔmo seize na wɔn ne Kwadwo Nkansah Lewin management nka mbom na ehu ɛkwan a yɛbɛfa so a awerɛhoɔ no aba no obiara ɛbɛkyekye ne werɛ na ɛɛya but ɛnyɛ aba awie. Ebi so nsi bio. Alright, yeah, wo biribi a bɛka ɛde twa to. Ɛdeɛ bɛka sɛ Nyankopɔn nhyira obiara na ewiase yɛ wɔde yɛfa yɛn ho to Nyankopɔn so. Sɛ deɛ wiase kɔ no wobɛsom Nyame asom Nyame. Onyame ho hia paa. Na bɛka kyerɛ Lewin sɛ ɔno nso ɔnkafra deɛ asi no. Yɛn nyinaa yɛtaa n'akyi. Mɛka akyerɛ abusua no a wɔde hyɛɛ film no sɛ wɔn nso nkafra. Ɛnyɛ boapayɛ sɛ biribi saa bɛsi. Ɛyɛ wiase. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ wiase. Sɛ ɛnyɛ asi awie a, wɔn nso wɔnhyɛ den. Yɛn nso yɛbɛtaa wɔn akyi ara kɔpem sɛ akoma ɛbɛba fam. Na ebinom nso sɛ ɛyɛ spiritual. Because sini wɔn kyerɛ sɛ wɔtwa sini. Yà tete. Wɔn sɛ wɔtwa sini kama kama kama. Ɛkwan a sini afa so apeke ne dede a sini ayɛ wɔ wiase mu ano. Amanfoɔ ɛyɛ nkɔfoɔ ɛyɛ amanfoɔ sɛ ɛyɛ nkɔfoɔ yɛ na wɔde ayɛ biribi o sɛ dɛn. Onipa deɛ ɔnyɛ star koraa tumi kɔnya akwanhyia. Oh okay. Deɛ ɔnyɛ star tumi kɔnya akwanhyia. Nti ɛyɛ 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 adeɛ ɛwɔ wiase. Ɛyɛ sign na aba. Ɛyɛ sign na aba. Nti mo a mo gyina nkyɛn a mo ka sɛ spiritual no, mo na mo hu yɛ a mo nkɔbɔ mpaeɛ na mo hu deɛ mo bɛyɛ. Wate aseɛ? Sometimes nneɛma bi wɔ hɔ na wogye hɔ na woka a, ɛyɛ gyimisɛm na woyɛ no. Yɛ wɔ adeɛ bi wɔ hɔ na wankasa wote hɔ na sɛ woka a, ɛyɛ nkurasɛm yɛ gyimisɛm. Sɛ wate aseɛ? Mepɛ sɛ mesu saa word no but nipa bi wɔ hɔ na ɔka asɛm a, ɔdi yɛn fo sɛ ɔka saa word no kyerɛ no. Ɛyɛ spiritual sɛn? Ebi ma te sɛ ebi mo ebi ma ba bɛkeka sɛ ɛyɛ spiritual na deɛ deɛ. Ɔsɔfo bi a wabɛgyina ɔsɔfo bi a wabɛgyina bɛka sɛ spiritual biara no sɛbi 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 wonya bɛsom wɔ fam. Wohu yɛ ayɛ sɛ wankɔfrɛ Lewe anka kyerɛ sɛ Lewe seesei na ebesi nti yɛde akwankyerɛ deɛ ntwam. Na ne nyinaa akyi no wowɔ afotuo bi a wode bɛma ɛyɛ Kwadwo Nkasa Lewin nankasa ankasa wowɔ afotuo bi a wode bɛma no? Afotuo bi ɛnu afotuo bɛma deɛ mehyia no one on one a mebɛma no mentumi nka no social media ha. Okay. Afotuo deɛ mede bɛma no a ɛyɛ me ne ne mmienu. Okay. Ebi a sɛdeɛ mebɛka no wɔ ha no ebi a ɛnyɛ ne dɛ. Mhm. But mehyia no one on one na meka no ɔno nso ɔka bi a ɛnim ha a yɛbɛsi adi nkɔmmɔ sɛ wate ase nti mɛka kyerɛ sɛ Kwadwo Nkansah no wɔnhyɛ den na yɛta n'akyi. Wɔ kila nyame nka wo ho wo ne ɛyɛ Remani ɛna afei abɔdeɛ nyankopɔn ka ne yɛ ne ɔmo ananam day na but that day ne deɛ ɛɛ yɛkɔ ayie nti yɛntumi ne no ankɔ saa ɛyɛ ayie na mekɔ no koraa no na nka ofiri saa yie no asa nka ɔba baabi yɛwɔ no ɛna ɔbaeɛ a ɔbɛnya saa akwanhyia nti nyankopɔn nhyɛ ne den n'abusua no a mo nso mo ba afiri mu no nyankopɔn nhyɛ mo den ɔnhyɛ mo den paa yɛn nyinaa yɛde mpaebɔ taa mo akyi yɛhwɛ ne akeka yɛn ho ne ahwɛ sɛ yɛn ne mpanyinfoɔ bɛtumi aba ne aba bɛkyia mo ne aba kyekyere mo werɛ nyankopɔn nka mo ho paa aha ɛyɛ Paulino Multimedia me ne Sunsum Ahofadua ɛna ɛbɛdi nkɔmmɔ about ɛyɛ Kojo Nkansah Lewin maame nwehye ɛyɛ 3940 3940 the trap boy ɛnɛ ɛyɛ ne birthday 39 oh nka bi nkyɛn onua ketewa 39 39 ɛnɛ yɛ na awoda o nti na wɔbɛyɛ party wɔ yi ɛɛ me kura ho sɛ last year wɔyɛ bi o yɛkɔ yi the inside the inside ɛhɔ no but ɛnɛ me nti wie a mebɛfrɛ no okay mebɛfrɛ no nti bro happy happy birthday Nyankopɔn ma akwa tenten deɛ woyɛ bi ɛnkɔ so mede ma ho ɔfɛ hyira wo 39 40 happy birthday bro I love you. Fantastic. Ɔmo deɛ nkorankora nneɛma na pizza na ɔmo di. Ti yɛn ase bakɔtɔ pizza de akɔma no. Yɛn mpanyinfoɔ deɛ biribi sɛ fufuo la. Fufuo na. Wate ase na wɔ. Fufuo. Kyale asa me gye mo ani na kɛse ya me kɔ di pizza. Fufuo paa da yɛ da bi ɛnɛ sɛ ɔkɔ di fufuo. Ɛnɛ mi di fufuo. Sɛ borɔfoɔ deɛ borɔfoɔ yɛ pɛ fufuo. Fufuo la na. Wate ase. Alright yɛde nkɔmɔ no ɛbɛsi ase ɛɛ nyame boa yɛbɛsan so ahyia bio aha ɛyɛ Paulino Multimedia. Password na handle camera direct biribiara executive producer. Paulino Ade Armstrong all the way in the UK. Thank you for watching. Bye.